Say Asante Twi na abrofo ya ja tum say ye mfa ni dwuma wo Google so no. Ye can be social science say bibia or advantages disadvantages. Advantage aba ne say no. Me can asem na me can no twi a e betumi translate ama me. Disadvantage kese pa ba ko obi ne say dinti Asante fo ntimi nche asuma asem ne say kasa kuo na aka no so bi mfiri ho a onte kasa no ne ba kra bi na ya no ya hoho musua no mote ne ye na so ye twi no omo nka twi no ete efi se yen ye wo Ghana mfimfin ntumo mu firi atifi ebesena kwa na afo a omusua twi omu firi na afo besena kwa atifi omusua apiye kwa atoye kwa apiye a obi asua Asante Twi no enti ama yen asuma asem a beka na eden wo kasa obi ate ase omo so kan yen te ase yemu kakra bi netimi te kasa hodo we twi ni firi ho a na yese no wo hwe internet so a wo ye videos na wo kasa fa ne mabi mu a it me block o video no ebi ni se wo ka akode ho nsem a anane mo gidi se de basbasa be ba mo block sesi aye twi no enya saa gina pen no na wiase nyina age atum no na sesi wo ka asem a etimi translate be twi mu ma no e kire se ye be hwe kasa so ye episode no se wo kasa wo internet so na didi atema on betumi apane show wo kasa na wo kasa fa akode ho entokwa ho ana abrofo no ya ade bi na woni nye ho na ye ho video ade because o ma bi na woni nye ho na ye ho video a sese no wa asem bi a wo kan bi a na nya asuma asem bi iti yen hye no so na mu a mo pese mo kọ abrochire no a mo ko interview no se abrofo no di nsem bi wo mo krom na hwe na ye wa hia mi ano na fatena ba bi ukoye ho videos na de o matema enam say etwi no sese ya gya tum na obia timiti de kana se no e kire se wote ho na be so muku a kanena na ya fi hu de ase obo so obi video ati na men kan twi na abrofo na antia sese sa de na twam sese megen sege bia ne ho bi o ka bibia da ho clean clear obia te de o ka no nti ye be hwe ka se yi why